Adeɛ aba atena ase. Aba atena ase. And personally, ɛyɛ ma ahohoahoa sɛ mede saa platform yi ɛboa ma issues a na nka na nka ɛnyɛ adeɛ a sɛ yɛ manfie ɔhaw koraa no a, ɛnyɛ adeɛ a nka amanfoɔ bɛte. Yɛboa ne asɔ ano. Ɛno nti na mede namba ato dwa sɛ frɛ. Bɛyiwa no ɛho aseda yɛmfa ma Franco Trading Enterprise. Wɔn adaroma ɛna wɔn akra quality mobile phones. Anɔpɛ mahu ayewa adeɛ foforɔ bi ekura no. Infinix ɛyɛ kama paa, m'ani bere. M'ani bere. Wodu Franco phones a, home appliances ɛbu so. Mobile phones ne ho accessories ɛbu so. Sɛ wotu akɔtɔn, sɛ wopɛ baako de ahwɛ wo how far, ne nyinaa no, Franco branch bi a wɔbɛba awura mu no, wobɛnya nneɛma yi bi a yɛatete so koraa. Wo download Franco app no wɔ phone so a, wotumi ne adi dwa. Shop no ara na ɛbɛba wo phone no so. Nneɛma a ɛwɔ shop no mu nyinaa no, wo nsa bɛka bi wɔ wo mobile phone no so. Na wa ɔda baabi a wowɔ wɔ Ghana ha baabi a yɛde bɛbrɛ wo. Wokɔ Facebook nso so a, wobɛhunu Franco Trading Enterprise ɛwɔ hɔ. Na mmom hyɛ ne nso, nipa bɔnfoɔ bi nso create Facebook account fake. Ayɛ ahwɛ sɛ Franco Trading Enterprise page no ɛna ɛwɔ over 100,000 likes. 100,000 likes nti ayɛ a hwɛ hwɛ na hyɛ ne nso. Ɛna afei yɛn dɛ TCL nso so ase. Sɛ ɛfiri 21st September yi ɛbɛpem 25th September, sɛ Mad Rush promo no, sɛ woamfa wo ho ahyɛ mu bi a, ɛnka akyi. Still a no bowura TCL shop biara na wɔn 4K hands free voice control Android TV no ɛna kumiɛ voice control o TV a yɛde voice wonya ka Adom TV na ɛda so kama. TCL ɛna de saa nneɛma nyinaa no ɛde ɛsom wɔ fɛ TCL 0202 698 398 na no wɔn ntwetwe nkɔmɔ. TCL, the creative life. Issues a abɛtɔ m'anim ɛdɔɔso na nea mɛyɛ nie, bi wɔ hɔnom a mɛbobɔ so ara ansa na afei mabɔ awura mu ankasa ankasa. Ɛnɛ deɛ no ɛnsesan sɛ mema wo update kakra a, sɛ mo kae Sɔɔla Tuna Kaaba, National Health Insurance Authority manager no ɔwɔ hɔ no, Mahama Sakara, a na nka nɛɛseni bi a ɔwɔ hɔ soso sɛ ɔho ɔho ɔkɔ seesei nɛɛse ya oh, maame ne onya biribi, maame ne onya biribi, ɔde ɔno mabɔ no aha pɛn. Asɛm no bɛpie Nkran ha ɛnɛ, wɔn kɔ court ɛnɛ. Court sa tena asɛm no so bio, nti nea ɛbɛfiri mu aba biara no, mede ba abɛtum anim. Ɛno nkɔda. Ɛsan se MA Primary School no ho nsɛm no, mengyaa mu nto hɔ. Weekend yi, me ne ɔmanfoɔ stakeholders including the contractor, Owura Kofi Addo, me ne no atwetwe nkɔmmɔ bebree. Project a ɛbɛkɔ so 350,000 Ghana cedis a contractor yi ɔno ara de ne 35,000 ɛpre finance ɛma aban sesan baeɛ nti sɛ yɛka sɛ school dan no aka nwuram, aka nwuram. Na masɛm bisa no sɛ efie no aba madwene ho a, sɛ yɛntu ho anammɔn na mmɔfra yi bie school January, ɛhe na mmɔfra kɔ akɔtena akɔsua adeɛ? Sɛ yɛntu ho anammɔn na mmɔfra yi wɔn mu bie school a, ɛhe ɛna mmɔfra yi wɔn akɔsua adeɛ? Meyam hyehye me. Maame nkɔ ahoma no so na me ne Dr. Festus Awua Kofi, ɔyɛ NPP parliamentary candidate. Me ne no ntwetwe nkɔmmɔ. Doc, wote me nka? Mpakyɛw, meto nka paa. Okay. Doc, manya ne nteɛ sɛ woyɛ former student Denkyira Ɛhyɛase MA Primary School, ɛyɛ correct? Um, mefi hɔ nom. Mefi hɔ, hɔ na mefi, hɔ na me papa fi. But wokɔ MA, wokɔ primary school ni bi? Mankɔ primary school ni bi, but ɔmo JSS no, me na mesi de ma wɔn, yeah. Ɔmo de ato me. Nti primary school ni deɛ wankɔ bi, but JHS ni deɛ wo na aboa si maa wɔn. Nti wo din na ɛda so. Mpakyɛw ae. Na nti MA primary school no sɛnea sɛsi a ayɛ old project no aka nwura mu nea sɛsi a nkwadaa no kɔ mu no nso so wohwɛ sɛnea dan no ayɛ abubu ma na akwan biribi a wɔ hɔ a ɛha wadwen Doc. Yo, panyin, meda ase. Meda wotiefoɔ nso ase na mema wɔn nyinaa akye anapɛ yi sɛ wɔma me saa akwanya wei. Ɛyɛ nokorɛ, primary school no ɛfa baabi hyee na ɛnyɛ school a nkwadaa bɛtumi atena mu aka sɛ teacherfoɔ ɛbɛkyerɛ wɔn adeɛ because wote mu koraa na ɛnhu. Nti some years back no, wɔn yɛ sɛ wɔn bɛsi primary school ɛwɔ Kofi kurom abɛn biribi a JSS no wɔ no. They only did the foundation, ɛno koraa no wɔn anwie. Since then no, school no aka hɔ. Nkwadaa no nni any option biara sɛ school dan no a ɛfa ahye no, ɛno ara mu na nkwadaa no ɛkɔ school wɔ mu. Ɛyɛ adeɛ a ɛha adwen yie. Na nea wɔn hyɛ aseɛ no a wɔn anwie no, wabisa mu nea nti a wɔn anwie, nea aka nwura mu no, nea aduru foundation wɔn agya ma ɛho nyinaa afuo no, wabisa mu? Ɔpanyin, ɛno deɛ wobisa ho koraa a wonnya questions. One, difficult sɛ wo nsa bɛka even contractor no. The former MCE, he's no more on the seat. Nti no, ɛnyɛ obi a ɔno nso wobɛtumi ebusa no detailed questions wɔ hɔ nom. Deɛ ɔbɛka no sɛ sisi a no oni ababan mu. Ɛne ma me mmɔ mu, Doc. Contractor no, me ne no akasa na wotwe atwa mu yɛ yi me dwumadie yi aso live radio, me ne ne kasae ɛna wɔkyerɛ sɛ 350,000 Ghana cedis contract sum, project ne nyinaa no yɛde hyɛɛ ne nsa ɛma wɔde ɔno ara ne bɔtɔm sika 35,000 ɛpre finance to the level asese a ɛduro no. Na aban sesa baayɛ no, ɛna afei yɛmaa ne free site, ɛna dwumadie no akɔka baabi a sese a yi yɛhunu yi. Nti sɛ wonim a, mebɔ amanneɛ. Yo, ɛna na menim mu, na menim na mmea nso no na metu anammɔ different bi a ɛnam sɛ mefiri hɔ nom na mesi JSS hɔ de ama ɔma de ato me so. Nti no na metwentwɛn so kakra sɛ menya ba aban mu a na metumi esi saa school dan no ɛde ama wɔn. Nti na ebi a wobusa me saa details information na mentumi nya mu ano ba sɛ te saa deɛ a ne na ɛwɔ sɛ yɛne contractor ne kasa na yɛhu ɛkwan a current MC nso no anamɔ a ɔno nso wɔtu ɛfa ho because ɛyɛ adeɛ a ɛha ɛha yie. But Doc, sɛ wowɔ pɛpa sɛ wobɛboa a, sɛ montwɛn ma womma aban mu anaa yɛnto aba mma wo sɛ MP ansa na woayɛ o. Sɛnea waa woyɛ woboa, sɛnea wokan JHS waa na woboa ma ɔmo sii yɛ yi, ɛnka wei nso so nka by this time watakle. Wei no ɔmo ndu beebiaa, ɔmo ndu beebiaa koraa. Nti no akɔ akɔyɛ project a wɔsi yɛ start biribiara foforɔ ɛna dwumadi no so ɛdɔɔso. Me kurom hɔ nom yi, mapere a mayɛ nneɛma information center, communication ɛyi center wɔ hɔ nom. Mmea na mapere na mede school akɔ hɔ nom. Ɛnɛ ɔmo ɛɛ ɛɛ beebi a ɛfrɛ hɔ nom sɛ ɔmo yɛ eyie wɔ hɔ nyinaa no, ɛyɛ project a meyɛ ɛwɔ hɔ nom. Ɛna yɛwɔ more than 200 of such communities a community no biara no mabɔ mmɔden sɛ meyɛ biribi wɔ hɔ nom. Nti no onim bɛyɛ adwene sɛ mentumi fa saa concentration nyinaa ɛnkɔ. me kurom hɔ, even though ɔhɔ na mefi. But so sɛ Doc, yɛ yɛ sɛbi mpanimfoɔ sɛ yɛyɛ deɛ ehia ansa yɛn deɛ fata. Mmɔfra yi wɔn bɛbie school January, aka bɛyɛ bosome 3 ɛda yɛn anim yi ara o na wɔn bie school. Ɛna hwɛ sɛnea school yi nso so ayɛ. Ɛtiɛfoɔ, sɛ wohu yɛn adwene no wɔ Facebook, mfonin no ɛda Facebook, nea ahyeɛ abubuo no, ɛna afei foforɔ no a yɛduru foundation a ɛno nso so aka nwura mu no, mmienu no nyinaa ɛwɔ Facebook. Doc, mmɔfra no bɛbie school nansɛn a. Nokorɛ deɛ, school no ɛyɛ saa no, ɛm sɛ ɛboro bɛyɛ dɛm a mfie bɛyɛ 3 koraa mpo ni. Nti no, baabi a ɛhyeeɛ no ɛyɛ one or two classrooms a yɛayɛ sɛ mbɔ hɔ deɛ mama nkwadaa no nkɔ hɔ because ɛyɛ very dangerous. Nti no ɔmo nkɔ hɔ, but the other classrooms no, though it's not the bad good condition no, ɛm sɛ ɛno amu na ɔmo kɔ hɔ no mu. Na nti no, ɔpanyin, dwumadi no yɛgu so. Sɛ resources no nyɛ very limited a, mefiri sɛ nka ma yɛ ama ɔmo, but ɛnkyɛ biara no ɛyɛ dwumadi a mɛtumi de me nsa aka. Wɔdɔrɔma, ɛnkyɛ biara bɛyɛ dabɛn ɛna yɛhwɛ anim yi? Wohu sɛ sɛ saa project wei sei no, mekɔyɛɛ bi wɔ Abodu kurom na yɛ chip compound na yɛde ama contract. Mea na mede me sika kɔ wie awie, ɛho nsɛnsɛm a ɛbaeɛ no sɛ I have touched on somebody's project. Nti no, when such projects are in contract na on contract na, ɛwɔ so yɛ very careful ansa na wotumi etu ho anammɔn. Sɛ nyɛ sɛ ɛwɔ contract na asase no da hɔ no ma, nka ebi kora mpo a, nka ebi a nka bi a ba na nka metumi akɔ anim. Nti saa mmere a wɔama me ɛhu sɛ you have contact with the contractor no, off air no mɛgye contractor no number. Doc, sɛ me ne wo kasa wie a, mede contractor ne number no bɛma wo na wo ne no afi ase adi nsawɔ. In fact, the three of us plus other stakeholders a me ne wɔn nso atwetwe nkɔmmɔ, yɛnka yɛ ti mmom na anim anim yaa yɛntu ho anammɔn. Ɛnokorɛ. Anim anim yaa yɛntu ho anammɔn. Doc, wadaroma. Ɛnokorɛ. Ɛsiane sɛ ɛha me, ɛha me paa. Ɛha adwene paa yi ɛna akɔyɛ sɛ parliamentary candidate wɔ kurom ɛne hɔ nom na wɔn nkwalaa ntumi nya baabi nkɔ school no, ɛha ba wɔn kaa no wɔn gyae because mɛdi kan esi gye ɛsɛ de ama wɔn. But wei no, it needs urgent attention. Nti deɛ ɔka no, me ne oyɛ adwene. Contractor no na yɛhwɛ kwan a yɛbɛtumi aboa no ma continue with the project. But Doc, n sɛ ɛ nwanwa kakra sɛ woyɛ parliamentary candidate na wo DC wɔ so ɛnso ɔntumi ma information biara concerning this project a yɛka ho asɛm yi. Ɔpanyin, wode me mfɛnsie yɛ a na ma me nsa nka contractor no nɔma, me ne MC no so ɛbɛkasa ne yɛhu, because we need to get a more clearer information, a vivid information before we can go into it. Yanamo a mutu no, meda ase paa ɛne ɔmo a ɔmo ayɛ ɔmo adwene sɛ ɔmo betumi aboa ma yɛayɛ saa school no. Meda mo ase. Doc, maame da ase ne yɛmfa nsia. Meda ase nso. Meda otiefoɔ nyinaa nso ase. Dr Festus Awua Kofi ɛyɛ NPP parliamentary candidate. Ɔmo hɔ no po yɛ Denkyira he, Denkyira West hɔn ya, ɛna mene no atwetwe nkɔmmɔ no. Well, Owura Paul Boateng ɛyɛ security analyst. Bɛbisa sɛ, ah, na obi a yɛka school sɛm so deɛ, nka security analyst ɔbɛyɛ dɛn wom? But Owura Boateng, maame mu akɔ aba. Woyɛ old student, Denkyira Sase MA Primary. Ne nua, mɛgye wo so. Ɛhɔ na mekɔɔ school. Fact, ɛhɔ na yɛwoo me, ɛhɔ na mefunu ma hyɛ. Yɛwɔ wɔ Esiase. Eti school yɛ a mehwɛ ne mfoni sisi yɛ yi, ɛhɔ na wokɔɔ school primary? Ɛhɔ na mekɔɔ school, me primary education nyinaa. Nti saa school na produce security analyst. Hey, nti school etimi produce security analyst a wiase baabiara wagye din, Owura Paul Boateng, na wawotwe w'ani kɔhwɛ w'akyi, wohwɛ school yɛ tete wo na sɛ na sisi ayɛ yi a, nti Owura Boateng, nti ɛfɛ. Ne nua a tekyɛw na awerɛhɔ na woka mu nsɛm bebree a nyɛ sɛ na nka yɛpɛ no sɛ sɛde baabi a mea mefiri no nti, nanso no yɛntumi nka mu nsɛm bebree. Woka sɛ wontumi nka mu nsɛm bebree a, woatu ho anammɔn bi. Ɛna bi a wapem nti asɛ sisi ano ɛɛ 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 wapa aba. O matu ho anammɔn sɛ asɛm no baeɛ ɛnyɛ nɛ o. Personally me ne Okudzeto Ablakwa me ne no di nkɔmmɔ koraa na the late Doctor Kwabena Adjei no wɔ hɔ nti assurance a ɔde maa me nyinaa ana menim sɛ saa school no nso no eh, former MP de maa contract but biribi nti mempɛ sɛ mɛkɔ saa nsɛm no mu bebree. Ɛno nti no, woka a woanhwɛ bi a obi akɔgye w'ano asi bɔne because community no mu nsɛm no ɛnyɛ sɛdeɛ ɛɛ bi a yɛhu no no nsɛm bebree wɔ hɔ nom. Nti mete sɛ na ne Kofi yɛkasa nso ɔno koraa no wobisaa no wantumi ansa nsɛm bebree. Na wɔ history kakra wɔ hɔ. It appears sɛ yɛ side of the Denkyira no. We have been marginalized. So, ah, wokasa wokyerɛ sɛn? Appointment o, sɛ ɛfa development o, sɛ ɛfa kyerɛ sɛ mpuntudwuma biara no, yɛtwa yɛ gya. Wohwɛ appointment a afa so wɔ dɛnkyerɛman mu ne adeɛ, nyɛ sɛ yɛne nnipa a wɔbɛtumi anya biribi wɔ hɔnom a na wɔbɛdi anim. Apart from Agatewua a ɔbɛyɛɛ MP wɔ eh, PNC term 1979, yɛ side sɛbesɛbe ayɛ te sɛ wɔn fi sɛ nipa titiri bi ɛni hɔ. Na me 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 ba owura Boateng ba me ba woka mo side no a side bɛn efiri he kɔfa he eh, fo asɛm ɛna woka yi. Efiri mfuo baabi ɛne ha Asikuma Esan ase Danya ase kɔ Mlayem na asan afiri Esan ase Atobia ase fa wakɔ Pɔn so side no wo deɛ wo paa mo nkɔfa na monhwɛ yɛ kwan. Ɛkwan koraa a ɛkɔ Cape Coast no, ɛhɔ na ɛyɛ the shortest road a wobɛtumi de akɔ Cape. Baa momfa hɔ na monkɔhwɛ yɛ ko. So, sɛ saa sɛ mpuntundwuma bi a ɛbɛba yɛ side no, yɛyi yɛ afiri mu. Wopɛ akɔhwɛ history records a ɛwɔ district assembly, MPs a na anaasɛ MCs a yɛabobo wɔn din tete na ɛsɛ sɛ bɛnkyerɛ side hɔ no, ebi afiri hɔ da. Enti development bi asɛm na yɛkɛka yɛkɛka na wɔn ayi yɛ ato nkyɛn. Enti no, ɛba no sei a, ɛyɛ den. Enti nea yɛbusa ne sɛ, sa adwuma no, school dan no, yɛde maa contract o. Contractor no a yɛde ma no, bidding process no kɔɔ sɛn? Ɛhɔ ne nsɛm a ɛwɔ, because adwuma no nyɛ sɛ yɛko anammɔn, yɛde ama contract. Get fund foɔ na ɛbɛyɛɛ sɛ wɔbɛsi dan no. Na get funds, obiara nso nim sɛ get fund adwuma, before yɛbɛma mobilization, wobɛdu level bi. Enti yɛrema obi adwuma na ɔbɛsi sukuu dan a ɛhia a yɛpɛ sɛ kɔ ntɛm a, adɛn na yɛnhwɛ nipa no ɛɛ ne capacity obetumi bi ayɛ? Enti contract bidding ɛkɔɔ sɛn? Owura Boateng, the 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 bidding process issue a akɔfa aba yi, ɛdeɛn na ɔnim fa ho? Ɛdeɛn nhwehwɛmu na wadwene mu no yɛanyɛ nti ama adwuma no aka nsensɛnmu yi? Mepamkyɛw, ebetumi a momfrɛ former MC no, ɔno na ɛwɔ sɛ oyi saa nsɛm wei no. Efisɛ menyɛ sure sɛ ɛɛ ɛɛ ada contracts a wɔde ma ɛmaa no ɛwɔ dɛnkyiraman mu no saa na ɛkɔɔyɛ. Nti me me ɛhɔ no mempɛ sɛ mekɔ. Momfrɛ former MC na ɔmmɛyi saa asɛm no. Nea nti a ɛyɛ yɛ side hɔnom no, especially me titiriw, ase hɔ na mefiri na yɛ adwuma no ɛkɔ wie saa. Ɛhɛ na current MC no nso ɛ? Current MC deɛ sɛ ɔno deɛ ɔbɛto yɛ. Ɔno ma yɛ sɛ mɛbu kɔ akɔntɛm a na former owusu ansa wɔ hɔ no, mhm. coordinator no hɔ no, na me bi nsa wɔ so ɔsɛ sɛ yɛ ɔkɔ mampɔn. Matra sɛ mɛkɔ akɔhyia nti last time a mekɔ hɔ na metu kwan na covid nso ba akyi. After that koraa makɔ me ne ma yɛgyina ne yɛn mpanyinfoɔ di nkɔmmɔ wɔ akyire yɛhwɛ kwan a yɛbɛfa so ɛboa. But ɛwɔ se yɛhwɛ contract no nipa yɛde maa no nea nti ɛbaa saa nea nti a wɔntumi anyɛ adwuma no a abɛdu saa bere a yɛn nkwadaa ho kyerɛ wɔn. Okay. Nea yɛn fa maa contract nea yɛ communal labour nea yɛ yɛ dan a fine. Me nua Kofi, ɔwɔ din wɔ hɔ, school JSS no ɛwɔ nkora ne din na ɛda so, ne contribution a wayɛ na di aden a wayɛ. Mm. But ɛyɛ sɛ ɔman ɛkyɛ cake na duru yɛ deɛ so na cake na ahyeɛ. Ɛhɔ no ne asɛm a yɛyɛ yɛyɛ di mu ya no. Enti mobɛtumi a momfrɛ former MC no na ɔmmɛyi ano. Ebi ɛsɛ mete nti. Contractor no deɛ me ne no atwetwe nkɔmmɔ ɛma ɔkyerɛ sɛ aban nsakyeraeɛ baeɛ no ɛna ama adwuma no aka nwura mu because wɔhyɛ aseɛ mpo deɛ ɔno ara ne bɔtɔm sika 35000 ɛpre finance contract no ara na aban foforɔ baeɛ no ɛna ɛsɛ sɛ wɔfiri site ɛsiane sɛ aban no asesa nti sɛ wobisa a Nea enti a ɛma adwuma no aka nsensɛnmu no, ɛno no, sɛ ebia wonyaa saa amanneɛbɔ no a. Na bisa no sɛ tam bɛn na ɔhyɛɛ aseɛ, na tam bɛn na ɔdii aban no baeɛ anaa tam bɛn na aban no nso stɔpoo no. Mm. Ne nea yɛka so yɛkɔ nsɛm no mu a, ɛbɛyɛ biribi ɛhɔ. Enti no, yɛn nea yɛbɛsrɛ ne sɛ aban no mmoa na wɔmmɛyɛ yɛn mmoa ne yɛn nkwadaa no ntumi nyɛ dɛn nkɔ sukuu, yɛnyɛ baabi ma wɔntena na wɔnkɔ sukuu. Ɛɛ yɛn mu bi no, ebi yɛntumi nyɛ sika nkɔ sukuu dan. Nfa mi ni wɔ sika a mɛtumi asi sukuu dan no a, mɛmɛsi. Ɔn, sɛbe me obi na etua me ka, akatua no nso ebi koraa mebɔ din a hwɛ twɛtwɛ boa bi, ɔn. Enti me contribution no ara ne sɛ mɛkasa na baabi a ɛwɔ sɛ mekɔ mɛkɔ. Sɛbe anyɛ hwee koraa yi, sukuu yi na aboa ma ɛnnɛ me nso metumi kasa fa bammɔ nhyehyɛeɛ ho a ɛsɛ mpanimfoɔ tie a amanfoɔ nyinaa nso yɛtumi, ɛyɛ no yɛ sukuu no contribution bi a wɔde ama Ghana no. Enti sɛ sukuu a me atete me no Na ɛnnɛ no, eh, kuro no a me nso mefiri mu no nkwadaa koraa nya baabi nsua adeɛ. Ebi koraa yɛwɔ bɛɛ five of mmene so koraa a wɔn wɔ nim kyɛn me koraa ɛbɛba. Na ɛsɛ kɔba ne se a awerɛho. Nti me deɛ srɛ na mesrɛ. Eh, yɛwura Napo, so wɔtie me a, ɛyɛ me nsa gu me nsa. Wɔn mmoa na yɛn nkwadaa no nya baabi nsua adeɛ. Mfiri sɛ ɛno mmom bɛboa. Hmm. Robert, woyɛ old student, metumi sɛ mo association a Mo a mo a mokɔɔ sukuu wɔ hɔ no, mowɔ association, Old Student of Denkyerɛ-Sase MA Primary School. Mowɔ Old Students Association? Daabi, yɛnni students. N sɛ yɛ community no yɛ kuro ketewa bi o. Nti na ayɛ te sɛ ɛnhyɛ da nkɔ anim sɛnea yɛnyɛ nipa dodoɔ saa na but ɛsɛ na yɛgu so a yɛtoatoa adwene a yɛwɔ sɛ contribution bi a wɔsɛ yɛde ma ma community no develop. Nyɛ saa asɛm keka. community no bɛtumi adevelop no. Ɛne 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 owura Boate anim anim yaa monka mo ho mmom. Anim anim yaa monka mo ho mmom. Mate paa. Na na sɛbe taku ne sempoa dama taku sempoa saa mo keka boa no a ebetumi ayɛ biribi aboa mmɔfra no. Ebetumi ayɛ biribi. Yeah, yɛ mu bi no behind the scenes no nea ebetumi ayɛ yɛyɛ sɛbe Yɛntumi nnya sika nyɛ nneɛma bebree ma bi a obi ante. Ba nneɛma nketenkete nketenkete, mmoa nketenkete a ebetumi aboa community nkwadaa no ne ade no, efi sɛ yɛbɔ ɛho mmɔden. Ba ɛnyɛ enough, ɛnyɛ enough. Nti yɛbɔ mpaeɛ sɛ ɔdomankoma bɛto yɛn nsam na yɛatumi ayɛ nneɛma pa na yɛde agya nkyirimma na daakye yɛwu kɔ a ɔba a wɔn abɛtaa yɛn. Ɛno ne me mpaebɔ. Robert, maame na wase ne yɛmfa nsi a. Me nso mɛda mo ase paa. Meda ase. Rapper Boateng yɛ security analyst, uh, former student. Uh, Denkyira Esaase MA Primary. Ɛna me ne no atwetwe nkɔmmɔ no. Hmm. Nana de Kwame ɛyɛ Denkyira Esaase hene. Nana wote me nka? Mebɛtɔ mete wo nka. Nana sɛ me ne watwetwe nkɔmmɔ pɛn. Ɛyɛ nokorɛ. Mentumi nhu sɛ nkɔmmɔtwetwe no akyi woanya kɔɔ bi, mpanimfoɔ bi atwi abɛn wo, ɛfa kwan a yɛn nyinaa yɛka yɛ ti poa ho a, mmɔfra yi sukuu yi, aka bɛyɛ abosome mmiɛnsa na wɔn abie sukuu. Ɛhe na wɔn kɔ akɔtena? Nana. Yo, mebɔsɔ me nua bɛrima ɛɛ mɛfa akonya wei so akyia atiefoɔ nyinaa. Afei nso deɛ ɛdi kan meda Adom FM adwumayɛfoɔ nyinaa ase. Na memfa mfie bebree nka wɔn mo mfie ho. Ɛnam nnwuma pa a modi ɛboa Ghana man ebi aso dɛnhwere a ɛsan ase so. Yo mepakyɛw deɛ woka nyinaa meda ase. Na ne nyinaa ne sɛ eh, yɛ sukuu nsɛnsɛm baa yi motu ho anammɔn bebree. Deɛ ɛfata sɛ moyɛ biara no moayɛ. Na ɛbaeɛ no yɛnya kɔɔso deɛ ebi ba na wɔn ba wɔn nso wɔn ba bɛhwɛ Assembly no obiara mmae mmɛhwɛe. Ɛyɛ Dɔkta Festus na ɛbaeɛ na ɔbɛtwitwaa ne pictures ɛna ɔyɛɛ sɛ ɔretu anammɔn bi nti mmerɛ pɛ mu no yɛbɛte ne nka na wabɛboa yɛn na wasi sukuu dan no ama yɛn. Nti apart from Dɔkta Festus Kofi no obiara nni hɔ a waba sɛ ebia Nana sukuu yɛbɛhwɛ anaasɛ Yɛpɛ sɛ yɛdi ho dwuma ma wo. Na mepakyɛw deɛ ɛwɔ hɔ no no. Na nana me ade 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 baako a ɛyɛ me nwanwa kakra ɛne MC no a ɛɛ metumi hu sɛ MC no aba hɔ a after yɛ twetwe nkɔmɔ anaa yɛfi ase sɛ yɛdi ho dwuma yi ɛɛ MC no aba hɔ. Mepakyɛw daabi after sɛ mo mo tu anamɔ mo di ho dwuma ɛno MC ɛmaa hɔ. Ah na hɛ ɔse wɔn tee because because manya ne nteɛ sɛ weekend yi mu ara no wafrɛ contractor no abisa ne mu. sɛ wate ne nka wɔ Adom FM ɛna dɛn na ɛkɔ so na ɔno koraa no na ɔnim sɛ ɛsiane sɛ MA Primary School dan no ɛɛ ɔno contractor Owura Kofi Addo no ne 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 nsɛm ɛna ɛwɔ a wɔyɛ saa adwuma no enti wɔte wɔte touchline na wɔbisabisa mu no wɔn ankasa nso ntu anamɔ no wɔmma ɛmmɛhwɛ sɛnea sukuu dan no ayɛ. Yo, mebakyɛ nokorɛ nti baeɛ no wɔ first no na wɔtuu ho anammɔ bɛkaa sɛ yɛmmu dan no ngu. Ɛna meyɛ sɛ ansa yɛbɛbu dan no agu no gye sɛ ɔno amu gyina hɔ. Sɛ wɔammɛgyina hɔ na ɔman no de yɛpɛ bu dan no gu a, bɛduru baabi wɔbɛka sɛ wɔn koraa no wɔn nnim ho hwee. Na ɔman no yɛ nea ɛde yɛ pɛ bu. Nti ɛbaa saa no nso no, ɔtee yɛn gyee so sɛ wate. Afei yɛhwɛɛ n'anim a, wamma. Na te sɛ nsɛmsɛm no baeɛ, meka sɛ, Ɔpanyin bi, mmeranti, Asamire hɔ, wɔretu anamɔn a, ɛndeɛ deɛ Asamire no ɛsiane sɛ Danhwiraman ne siane ma yɛnim sɛ Asamire no yɛama yɛ yɛ chip compound, ɛndeɛ Nyame adom MC yi no, wasate koraa bi a, bɛyɛ 2 weeks time no, wɔde nnua bɛgu so. Ɛno na menim sɛ MC yi reyɛ ama yɛn ɛɛ. Na sɛ ɛyɛ sukuu nsɛnsɛm no deɛ, Doctor Festus Kofi na ɛtuu ho anammɔn baeɛ bɛtwitwaa no pictures, ɛsan ne mpanyimfoɔ bi baeɛ ɛna ɔmaa me ɛsensan nkrataa bi sɛ ɔretu ho anammɔn bi nti yɛbɛte ne nka. Apart from Festus no, obiara nni hɔ a waba hɔ biom. Nana, wo ne wo manfoɔ, mo deɛ monhwɛ yɛn anim. Monhwɛ yɛn anim. Adwuma no yɛnyɛɛ mu nto hɔ. Adwuma no yɛnyɛɛ mu nto hɔ. Not until sɛ yɛbɛhunu sɛ sukuu dan no yɛnya foforɔ a mmɔfra no bɛtena mu ma wɔatumi asua adeɛ no, adwuma wei yɛnyɛɛ mu nto hɔ. Yɛnyɛɛ mu nto hɔ. Eti nana nya saa awerɛhyɛmu no na ɔmanfoɔ no nso so wɔn mfi aseɛ mmoaboa wɔn ho. Ɛsiane sɛ ɛɛ bi deɛ wɔn ayɛ ɛɛ wɔn adwuma yi ara na wɔn keka bɔ wɔn de si saa sukuu dan yi a wɔn anya mmoa mfiri baabi a ɛso this is the time a ɛsɛ sɛ aban no nso so bɛyɛ biribi wɔ kurom hɔ so ahu this is the time ɛsɛ aban no nso so bɛyɛ biribi wɔ kurom hɔ nti deɛ yɛde bɛsi ha na akyire yɛasan so akasa bio nana. Meda ase nana de Kwame ɛyɛ Denkyerɛsase hene ɛna mene no atwetwe nkɔmmɔ no. Abusua, yɛbɛsrɛ akakra na mmɔfra no abie sukuu aka kakra na mmɔfra no wɔn abie sukuu. Nti yɛbɛsrɛ ɛsɛ sukuu dan no yɛnya foforɔ September na ɛwɔ yi, October, November, December, bosome 3 ɛsɛ yɛtumi de si sukuu dan foforɔ a mmɔfra no Nyame adom a January wɔn kɔ sukuu no wɔn bɛnya sukuu dan akɔtena mu. Yɛntumi nfa biribiara ntoto koraa sɛ sukuu a sukuu a atete mpanimfoɔ, atete businessmen, atete government officials, mmaa ne mmarima bebree na wɔn firi saa sukuu yi mu. Yɛbɛbie sukuu yɛde yɛsan se deɛ no bɛsi ha ɔkyena anaa wokuada yɛbɛtoa so, wokuada yɛbɛtoa so. Now there are bits of issues a nkɔfoɔ de abɛdan me ma me mobɔ so tɛwtɛwtɛw. Wokɔ Tenkɔn apɛw, Tenkɔn nsuo ni hɔ. Kuromu no nyinaa borehole baako pɛ na ɛwɔ hɔ, Tenkɔn. Kuromu no nyinaa borehole baako no mpo obiara ne obi obi ne personal borehole, ne personal property. Nsuo ni hɔ. Borehole baako pɛ na ɛwɔ kurom hɔ. Nti ɛbɛsrɛ MP Nana Ama Dokua twe w'ani kɔhwɛ wɔn na aban nso so nkɔhwɛ wɔn mo na wɔn nyɛ nsu pa ɛnom. Manya course fi abɔkɔ bi Pantan abɔkɔ bi course a manya ɛnyɛ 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 bi ni. Na nea ɛha adwene paa yɛ Pantan Hospital a ɔmanfoɔ ɛgye wɔn nsaase. In fact, entrance hɔ nsaase a ɛwɔ hɔ yɛ gye. Amanfoɔ asi dan ara si bɛn mɔkyere nsaase a ɛwɔ mɔkyere ne nkyɛn hɔ nyinaa amanfoɔ ɔgye. Meka some time ago, Parliamentary Select Committee on Health wɔn toa wɔn ho gu baasi mu ɛkɔ hɔ. Ɛnso ne nyinaa akyi still. Yɛgye nsase no. Sɛ hospital no yɛbɛyi afiri hɔ de akɔ baabi foforɔ a, sɛ nso hɔ a na ɛbɛwɔ nso deɛ a, ɛna yɛne yɛmmoa hospital no. Wɔn a wɔgye nsase no, wɔn document ɛwɔ he? Maame fɛ no nso so nto hɔ. Abotakyi, Amono kurom, Mampɔn Akuapem. Wɔn nso wɔn resu sɛ telecommunication networks ɛwɔ Ghana ha ɛdɔɔso nanso baako bi wɔ mu a ɛhɔ deɛ nyɛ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 . Nti ɛbɛsrɛ wɔn nso wɔn nkɔnkɔhwɛ. Wednesday mɛbɔ telecom eh, tele eh, eh, company no ne din. Ukuada mɛbɔ ne din. Yɛmfa aseda no ma TCL, The Creative Life, ɛna afei Franco Trading Enterprise, phone papa efie, wɔn Roma ɛna ɛde bɛyiwa no yɛde brɛ o. Hyɛ no nso namba no ɛnsesan, frɛ me 0206 943337 0206 943337 bɛyiwa no na yɛnsɔ ano.